Other women with us here. Now, where I'm mentioning where a high attentive in India. If I talk about foundation, so and here. Now, the BS High Street in so. The Sewer High Street in so. The person is far. Near Tacitus point be now far. Also, do I be clever? Me pato subscribe channel no na like page no na comment na share na push videos no enye ni say aware de okoware a abrofo de area be kan de o de awashikawa na yenu ababi in the high street no ana ne kawa ayiraye kawa na ayiraye no oni bibi no sidon so kwa ohu explanation de be manikum Ninkuba kan say bia akodi enyamra sego ba bi na kawa no afinisa so oba no so ane ma me toka wa no fofo ami she fofo no mama ti o she kawa na ne seti etiato form ahunu na me tia na me sino sunsuma ja ende o de bra ba yi simple amount Sunsum direction nyama isi ye na kawana ajubro na we na mti am say no kawasam de me office no so bi kawati me sadia enyama mienu kawana koto e no ada se eyo obidi a wawu ana obidi a wanya accident ana ne se efunu bi sa ana won yi abatoma nipa no okrum ana mami ana makoto amanso ni pa bia the love ring amo ane so if you talk kakra na ho keka no kaware de eno ane akomam so ne mai tijai mami 14 karat mami 18 karat mami 30 karat ne sa ti mami sa ne ma hye wo fro na bi ku anka ho asam ana ni pa nkase bia makobo dwaman sabe ko share ya hwen sisa so na wei ana mtie na yebi so ya frɛ amane boni sɛ enchakota mayene ewo ho enchakota famaye yeso oba bia akoto wedding ring afi nadamfo ho e de akohye akonya problem e ya asem banya jo minua sɛ na ma no gusu America no ye ma me bia wadi mfe no aduasa enu me kyerɛ 35 years and then what you ye na yenyanente say wode nkawo bi akwahye ne nsa menua say nyame amfefie anhwe yenua ba yi a enka ensa be ya de nkawa ahihye suwe titru ba bi ye de wedding ring ne promise ring ne ade ahihye nkemu baako yetwa ade totwene wa bra yenua ba yi onda nso da yempo sa ne nsa no ye be pa ni na ne say yenua ba yi aware oyo obi a waye popi bi na ye nfika krani na wose bosom be mienu miensa ntemuni na ne nkawa ye de share no sa ye fro no egira ye enti woye na dwen se obepa foforo e de ahyana mu se de ye mududo na ye toda ye no wei enam so ma one no yonko bi edi ho nkomo a wonyonko no so etonton sa nkawa ne bi na wo ma no foforo e de share ye no menua ade tin ye na kyese ye mame obayi etira nensei ahyase eso no ensuo bia wose ehono eno nam so ma wo ye ono ampo ye na dwen se wo beyi nkawa no e de afininsa na eso so enua bayi eye ya enya de a otumi eyi nkawa no afei ensa no na ehono na ehono e de menua se mfoni no ebi aka wonsa se de efitie na sa ye nsa kan mfoni bi tudi ama menka nche atiefo se omomra angel fm 96.2 akuma te Facebook no mehwa de ayi me hoho amanya omo ano omo pictures no omo nyina si omo tirase chaza odi ring ni share na de chi ya na nsa yesa sta odi ring ni share nsa no rekorda ya sorry ya na chese nsa no hono na hono a so nsuo ni ade a enka ye beka se bi mpo a echi na nsa ntinka wonyi na nso so waye bia na nya de a wo betumi ayi eno na so ema wo motumi e de ko hospital ema eja a doctor fo nso so a wo ho nimdie eye wo mafamu die bia na nso so ntumi nkosi aga eno na wo so wo motumi ma asofo so ebamu na yehwe se eye bia no eye sunsumu ana fe
enkawa na ɛhyɛ no ɛna ɛnyɛ nkawa papa ɛno nam so ɛma me no ɛka sɛ ɛyɛ Kasoa Mother and Child Hospital wɔn ɛna ne sɔfo bi a wɔn nso so yɛbɛka sɛ watena sɔre a wɔyɛ na sɔre kakra ɛwɔ ha no wɔn ɛka bɔ mu a wɔn tumi eyi nkawa yi de firi yɛn nua bɛyi nsa na ɛno mpo no na ɛnyɛ twe kɛkɛ na wɔn twe de firi hɔ wɔn twaayɛ ansana wɔn tumi eyi nkawa no ɛndeɛ asɔ bridge ne adeɛ yi yɛn nuanom kapintafoɔ deɛ wɔn yi nso de twa adeɛ yi ɛno bi ɛna wɔn tumi de twa yɛn nua bɛyi nkawa no mu na mfitiaseɛ no na nya adeɛ a wɔn tumi eyi anaasɛ wɔn tumi etwa nti ne sɔfoɔ no nso so ne mpaebɔ mu ne ɔno nso so deɛ obetumi ayɛ ɛyɛ no na afei ansa wɔn tumi etwa nkawa no mu me nua bɛrima. Obeye hu na mani o. Me nua yasam. Na okoto ring no okoto ring a ni kunu de share no na yirai. O worry how many months ansa na yira? What else o ma worry ache kakra. Okay. Mo worry ache kakra na nkawa no ayira e beye bosom mienu ntemu ani. Nti wo ya na dwen se wo prefoforo. O se ko obo okura mane. Oh, wa mo okura mane kura no a okoto foforo no firi adamfo no ho no. Ana foforo na akoto na o se nka akosto okoto. Na adamfo oton rings ana. Me to ache wa o mo tonton ni ade yi pi ono aso wo store. Ena nipa ne san ye ono ana adamfo. Ono aso na adamfo ankasa. Ena oto ring no o de share nsa straight forward am mo okura mane wan fa nkoma sofo bia. Minia emu awiram. Yes baby na okwo. Minti we ye beka ne say accident ana say bibi wom. Yeah, part of the world the one to aha na 99 years kura wu aye say baifu aku no. Sa and then you bibi ebesi dia ye de say abayifu e almost so na nti sa na ye baye no na menua we de edin kiremu emedumi akiremu pa na de ade ye nuanu wo mo nso so sabe sunsumu o mareda kakra wo mu no ma kire yen san ye bia enka wana ya ma ye toto wa abonten no say na ya tie anyenye bia eye anasa enye empo no de yankasa so ye fi se we de nka ye wedding ring anasa se wo mo asukuru ya na ye tonton ma ye etesen je se nka ye numuya san krofo yi bi no matumi atre se bia na nka wa no kora se ye no sunsun mi tetete akire wasa ye chance ya to anasa sen enesi etie akoya sam se be pa menua bebre na wo ba ha omudi hu abobo yi papa yi yetie obey anuma asem tiawa oba no a ne sa ayesa no timetoy na me de to wasa me ko ba bia timetoy na eche me kaka nso ayesa me share ring achinti no na me jato me yito ho nti enra me ko ayi na me ko fa ayesa me share na yi kaka nso ekoye efe me wo ho a ififie be 10 ebedu fie be 2 eba musa me nsana yedumi ntumi yi ring no na me show there be me be ye we me de koma me sisa na ye de stamina afaso ti ye de stamina na faso still ye twe ana ring na ma ana ye jaye ti me ko ye sim me ko sinia me siniema na fe na de na etwa me mo o mo ne kiso me de ya still nti wana me ba friend ne papa say na ato na maame no se me mfa nkuto anokwa me de nkuto don na me de share rubber me se ne be ya ehun no be ba fom me ye ya na pa we die so efe na de na epija dondon na fe ba nse ne sa de say de ba hospital ana ye ba hospital phone me kun koto prior ni omo di twa padlock on eno aso blade ni kura ntumi entwa kata no eno na tumi twa ansa ne pa me nim no wa ye bro no so eno oba no so oton ring nti me mani baji bi wana me su on fa ma na me de no me de godo ana yira na bi a bi wo akọ ba bi a tina me ode ba na me share me share ni pa na nim na me share ring eno bi sa me so na me so na ni ode ama me pe no a eno si yo timi matua ne ka timi de minim se manya ade amato ne keke se minim se adwen bi awo akire first na wista
Actually, I was surprised. Enra, me welcome. I had a call say, Musa aye kesi. I mean, was ring that lucky. Eti I know. Actually, me didn't go to buy more. 19 so no free more. I no pay me for first service. Me go buy no. Now catch me say, me try them say no. I don't know so. I mean, so at some ring that lucky to say. Yeah, lucky to say handcuff here. That's too fine. We tried say be e fever. You tell me say okay, Yamba hospital. Yamba say be hu. Yaba doctor now I am. Yaba doctor no can see. You say you may. But not attend yama. I'm saying no. It's one of the staffs, hospital staff for say. You fan call pathologist no much man. We went there because you know apparatus by. He couldn't do anything. So I have to move the car, drive back to Kasoa, and leave for Cates. Cates met my trap. Cat I did try bad padlock, and I did try. If you had a tough time before you try rings, you try ring no one scene. Oh, no one said no. I don't ring in your heart say. Ring in your heart say what's your ring now? Even Cat I did try padlock, and I did try. I mean you did padlock. So I was surprised this tiny ring. Oh, tiny metal. Any usha padlock no where size of padlock na Cat no try. I was surprised. Me won't be that. This is my first time. So, yeah, the nurse say, I mean, yeah, to me. Why, yes, I'm a man in Samu. In Chakutama, money boy, yes, I'm on. Or war. A mamma to was what he. Nyakawada one moon. A memman yelly worry. Obishakawanso on Pana. Obishakawanso girlfriend. And a sway. Montiasie. I'm coming down. Now, I know. I'm fine. Coffee. Me must be a second, not the coda. Saturday night, it's our eating. It's a team. My money to out. Show how I could have a tone so. Or of high attention TV, now we must have foundation. Best of say, comment and share video. Now, Uncle Williamson, that's my crowd.